Subscribe. Na ko hwe wani so ade o ko so amesrew subscriber na mi adoma no so na kran e hora mo se wa subscriber enti tem bi odi bitu mu a bo se aba na akobo na wahwe odi tu mu apa na akobo na wahwe so wa subscriber e mi ama adoma na ye kran a ene wa wo yegirigi tem bi obako akosechi ba wo nya subscriber na adoma no bo kan a odi tu mu a wa wo hu de ko me dem ase bye bye. Senya mini obey yesia bre e wo wiase modibo bien hon ma me moye fm wa obey nya hwebani mu aso ajame impofri mu sei sese amamani ma wiase e wo wiase ame we sese manyokofo nyinala apumi anya hwe ferie enya ni wiase de fanya mo wu obey oni musu anyame nya hwe mekumi ho afi wiase ese mi wu wi a na sembia di na semko samansi amatwe so me de beto ama obi oba be piem so bia no wa ho dikodie poti a enam so a mewu Yeah, Onyame. So I make a video. Obra. Hey. Now what my side anyway? What your side anyway? Now also we are there. What they quay? What dia? Na yodia. I made you say me from My side you gumi ho. From my side you gumi ho. now one kasa we are there. Now by a side you go and you be there go. That's the idea now yo. Oh, a dear na me a dear na me. Me yere ajame ya me yem ho hwenye yi. We jame po film. Eti faria ni anguase de. Eni fanyamuwo. Ani ti na me gumi ho. Awurade nhia so ma na krata yi. Ensamansi amacha to hol mu no. Ah, tese na. Obi oba beto no no ahu dikodie poti a. Eti enam so amiwu. My wife trusts me. So I'm crucifying myself. Nobody kills. Obrafo no no. Le brofo no no. Obrafo nso nya over to wo. Abadi say di anya di aden. Nipa bi ehia mo a ese nipa oboa no. Ampa. Ti mabompa ya ma. Yo. Abadu so ahime wo ha. Yo. Wanya ba bi papa tra wa. Se fatase e bo ma nso ansa no akwa. Ya bo ma wa. Yo. Si utrasi Awurade nyi obi na akuma ntwi obosi akọ na ode ne ho age akyerema. Wase de yire gya ne nti. Wa ba wiram ha wo be hya komfo. Ane ne nko. Oduru be ria ho nso na fatase ma na esa ode bo no a. Bo no ma no hu se esoro kwasia na esoro nyansafo Awurade ahia wo why nti wo be wi aso na atade no de ko o be o de atade man o atade man enyewa na se atade man o atade man atade man wo dia na atade man me wusa ka mi ku mi nya ku mi ho nya se atade na so de man ade jira ka wo ku me ka cha no aso to problem obanti ana ka wo be ku minua bra me ni oba na bre na ne wayi mi mu no esese mi wu efi wiase me so me ni adwuma ye oba ne hwa ye amadwuma se ye no hwese wayi mi ba kwa hye de me ka chon se wiase mi nya wa ye enka bi da oh me am wo nso nim amane a me hu na wiase humani so ma menti na twea mienu nam mienu enam me amfia ntuma mo ye ntuma no me yankobɔ bra no nyame no abɛkyira bo a ye de ne bɛbɔ fɔre na minua wa me de me ho bɔ wi wa mu ni adwuma ye na me de me ho bɔ wa e be den ne yedidi enyansafo mienu de omu twa ba enkyeri na kwase ba ko na nyansani ba ko a ye tie biara ye nsa be ko ya no me yanko minua ye de ntuma bɔ ye ntuma ne be ye yi me do ase wa esradwe na suru nyansa aduma bia wo ye ne nyame di mu a
subscribe to this channel. Please subscribe. Please subscribe. Subscribe. Share this video. Subscribe to this channel. Tell your friends to subscribe to this channel.